Yɛma TGS IT Solutions dwumadibea. TGS yɛ IT dwumadibea a ɔfa to ne ho sɛ ɔnam abɛɛfo ntentan kɛseɛ nso de ntetee bɛma asukuufoɔ, ankorankore ne nnwumakuo. Wɔahu sɛ na ɔde IT nyinade bɛdi dwuma wɔ kwan pa so. Ɛyɛ sononko wɔ yɛn dwumadibea mu sɛ yɛnam twii kasa so na yɛde ntetee a ɛte saa bɛma. Sɛ ho behia sɛ yɛde borɔfo kyerɛ biribi a, yɛbɛbɔ mmɔden sɛ yɛbɛma borɔfo no ma yɛ mmerɛ koraa sɛnea ɛbɛyɛ a mmɔfra a wɔsusua mpo bɛte ase. Sɛ ɛno ne da a ɛdi kan a wɔaba yɛn dwumadibea ha a, yɛsrɛ wo like, subscribe na share page yi ma afoforɔ ama wɔn nso atumi anya ntetee a ɛte saa so mfasoɔ bi. Wɔyɛ video etwa toɔ no mu no, yɛbɛhu ɔkwan a yɛbɛfa so asɔ computer ne ɔkwan a yɛbɛfa so adum no. Ɛnnɛ nso, yɛbɛhwɛ biribi a wɔfrɛ no Introduction to the Desktop. Kyerɛ sɛ wosɔ computer wie a, nneɛma bɛn na wobɛhu wɔ computer desktop no so. Ɛna ɛyɛ nsɛmbere no, sɛnea medi kan kae wɔ yɛn video etwaa mu no mu no, yɛn dwumadie ɛfiri ha rekɔ no yɛbɛyi so virtual machine na yɛde ayɛ nneɛma no bebree. Nti yɛn nsɛmbere no, ma yɛnsɔ yɛn virtual machine no. Bere a computer no asɔ awie no, ma yɛlɔge in na yɛmfi yɛn adesua no ase. Fine. Ɛna yɛka sɛ desktop mpo a ɛkyerɛ dɛn? A desktop is the display area on a computer screen that organizes icons and files like physical disk on a desktop computer, which is a personal computer designed for stationary use. Nti yɛka desktop a nea yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ nyinaa sɛ ɛyɛ display area sɛnea yɛhu wɔ yɛ screen yi so no. Saa display area faako a wosɔ computer no a ɛsɔ ma wo wohu wɔ no, ɛno ne desktop no. Na ne dwumadie ne sɛ organize icons, folders, files na yɛtumi de adi dwuma. Ɛnna sɛ yɛhwɛ yɛ screen nso a, nneɛma bɛn na yɛhu? What are some of the features of desktop? Sɛ yɛka features of desktop a, deɛ yɛpɛ sɛ yɛkyerɛ sɛ woasɔ computer no awie no, screen a ɛwɔ ha yi, nneɛma bɛn na wobɛhu wɔ ha? Saa nneɛma no nyinaa na ɛka bɔ mu yɛ features of a desktop. Nti sɛ yɛhwɛ ha a, yɛhu biribi sɛ icons wɔ ha. Na icons no, sɛnea yɛdi kan wɔ video a atwam no mu no, icons gyina ma programs, shortcut a ɛwɔ desktop no so, folders anaa files nyinaa. Afei, yɛhu nea wɔfrɛ no taskbar nso wɔ ha. Sɛ wohwɛ aseɛ ha a, ɛna yɛfrɛ no taskbar. Nti aha, saa tuntum no mu no, ɛno ne taskbar no. Ɛno ne taskbar no. Gye sɛ woahu taskbar.
nti wei na ɛyɛ taskbar no tuntum no ɛno ne taskbar no. Ɛnneɛ taskbar ɛyɛ dɛn ade? Taskbar a yɛreka no ɛyɛ dɛn ade? Sɛ yɛka taskbar a ɛyɛ graphical user interface element a yɛhu wɔ Windows operating system mu. Na wobɛhu sɛ bere biara ɛwɔ ase ha sɛnea yɛka ho asɛm no. Saa tuntum na ɛwɔ ha no ɛno ne taskbar no. N'adwuma ne sɛn? It provides a space sɛ yɛde bɛlaunch applications. Yɛde bɛmanage open windows. Afei yɛaccess system settings and notifications. Nti it provides a space for launching applications, managing open windows, and accessing system settings and notifications. Ɛnneɛ bere a yɛabɛhu no, yɛnhwɛ features of desktop no. Yɛabɛhu sɛ yɛwɔ nea ɔfrɛ no icons sɛnea yɛhu wɔ ha no. Ɛna yɛwɔ nea ɔfrɛ no programs. Ɛna yɛwɔ folders ne files nyinaa. Nti yɛka icons a ebitumi agyina hɔ ama programs, folders, na files nyinaa. Na saa nneɛma no ɛna yɛhu wɔ computer desktop. Sɛ yɛyi saa icons ɛde firi hɔ a, yɛwɔ nea ɔfrɛ no taskbar no nso. Ɛno nso ka features of the desktop nso ho. Ɛnneɛ ma yɛmmue saa file yi, yɛnhwɛ nneɛma foforɔ bi a ebetumi aboa yɛn ama yɛate aseɛ. Sɛ wohwɛ notepad yi mu a, wobɛhu sɛ wɔakyerɛkyerɛ desktop mu. Afei, features of desktop no, wobɛhu sɛ yɛwɔ icons. Example of icons no, yɛwɔ programs ɛwɔ hɔ, yɛwɔ folders, na yɛwɔ files. Wohwɛ desktop ha a, wobɛhu sɛ VLC ɛyɛ program a yɛinstall no bi. Yɛwɔ folders nso wɔ ha a ɛyɛ agya files no nso. Na yɛwɔ file nkasa nso wɔ ha. Nti saa mmiɛnsa wei nyinaa na ɛka bom na yɛfrɛ wɔn icons no. Afei, another feature of the desktop nso ɛyɛ taskbar. Na key features of the taskbar nso ɛyɛ deɛn? Sɛ wohwɛ taskbar no, yɛwɔ nea yɛfrɛ no start button. Sɛnea yɛdi kan ka wɔ video etwaa mu no, start button no ɛna ɛwɔ ase ha no. Anaa keyboard so na wɔfrɛ no Windows button no. Ɛno ara ne start button. Ne dwumadie ne sɛn? This button opens the start menu, providing access to all installed applications and system settings. Start button can be used to launch applications. Nti na ɔkyerɛ wɔ ha nso sɛ yɛka start button a, ebue start menu ma yɛn. Na ɛma yɛhu application biara a yɛinstall wɔ yɛn computer no so. Afei, start button no ara nso ma yɛhu system settings nso. Nti sɛ wohwɛ ha a, wobɛhu sɛ application a ɛwɔ computer no so no na ɛgu ha no. Afei,
settings a ɔka ho asɛm nso na ɛwɔ aha no. Nti ɛno ne start button no ne dwumadie. So woyi no firi hɔ a, sɛ yɛwɔ pinned applications. Sɛ ɔhwɛ biribi te sɛ wei a, edge icon a ɛwɔ no a, ɛpin wɔ taskbar no so. Nanso dwumadie ne sɛn? Sɛ user bi apin biribi wɔ taskbar no so a, sɛ ɔbɔ so baako pɛ ɛbɛbie dekodie a opiniiɛ no. Nti wo deɛ, ma yɛnkasa yɛmpin foforɔ no yɛnhwɛ. Yɛmfa no sɛ yɛpɛ sɛ yɛpin VLC wɔ taskbar. Nti yɛbɛbɔ start button no so, abɔ VLC. Afei wohu option na ɛwɔ ha no. Pin to start, pin to taskbar, ne aklɛke so. Afei woahu sɛ wohwɛ taskbar no a VLC abɛka ho. Kae sɛ under normal circumstances yɛpɛ sɛ yɛbie VLC ɛwɔ desktop yi so a, na yɛ double click na ebie. Nanso biribi a wɔapin wɔ taskbar no so deɛ, yɛklɛke no baako pɛ na ɛbɛbie. Nti ma yɛnklɛke no baako na yɛnhwɛ. Wɔn sɛ ebie ama yɛn. Nti ɛno nso na wɔka ho asɛm no. Taskbar no ne feature baako ne sɛ wobɛhu pinned applications nso ɛwɔ so. Ɛno da nkyɛn a, wobɛhu opened applications nso. Sɛ yɛbie biribi a, wobɛhu sɛ ɛno nso bɛshow wɔ hɔ. Na ɛbɛne ate ɛhɔ no nso ase no, ma yɛnyi VLC a yɛpinii no mfiri taskbar no. Nti unpin. Okay. Afei, ma yɛmmie VLC no the normal way ne ɛwɔ desktop ne yɛnhwɛ. Fine. Nti wɔn sɛ VLC no abie. Nso sɛ wokɔhwɛ taskbar no a, wobɛhu sɛ VLC icon nso da hɔ. Ɛnso dwuma ne nsɛn. Saa display wei ɛkyerɛ applications bi a wɔabie wɔ computer no so. Na ɛno boa ma yɛtumi switch between applications a yɛabie no. Sɛ nhwɛsoɔ no, sɛ mepɛ sɛ mekan biribi mmom ɛfiri text file no mu a, ɛno sɛ mɛklɛke text file no, na sɛ VLC no akɔhyɛ n'akyi. Sɛ mepɛ sɛ VLC no nso na ɛba anim a, ɛno nso wɔ taskbar no ase makɔ mia VLC no, ɛno nso de VLC no mmom bɛba n'anim. Ɛno da nkyɛn a, yɛsan wɔ system tray anaa notification area no nso ɛwɔ hɔ. Na saa system tray anaa notification area no, bere nyinaa wobɛhu sɛ ɛwɔ far right corner of the taskbar. Nti sɛ wohwɛ ha a, ɛno na ɛwɔ ha no. System tray no na ɛwɔ ha no. Ɛno nso say this area on the right side of the taskbar display icons for system notification such as network status, volume, and battery level. Nti sɛ wohwɛ ha a, wobɛhu sɛ ɛyi kurukuru a ɛda ha yi, ɛno na ɛyɛ network status no. Nti wɔn sɛ mede to so a, ɔkyerɛ sɛ unidentified network, no internet. Nti yɛn connecting ma network biara ɛna ɛne internet nso. Afei, volume ɛno nso na ɛwɔ ha no. Na wobɛhu notification area no nso ɛwɔ ha. Saa nso ɛna yɛwɔ clock nso ɛwɔ taskbar no so. Na ɛno nso display the current date and time. Nti wohwɛ ha a, wobɛhu sɛ clock ɛno nso ɛwɔ ha. Sei ɛna taskbar ɛno ɛne ne dwumadie nyinaa te. Yɛda wo ase sɛ ɛnɛ nso wokae ho ma yɛsua nimdeɛ foforɔ. Digits nie, bi hyɛ wɔ video edi hɔ no mu bio.